Abusiafo ende eso eyeda fofra twediampo nyakopon basa yadom ede achen yede awaremu nsem ebeso mo ewa Attention TV so memo bibia akwa babiemu esanso de ba Attention TV so ende eso yensa aka Lady Reverend Ernestina Mama Cause adobia wo True Light Baptist Church wo Achimota branch nese yensa kan ene no ebedidi aware ho enkomo ana aware mu ensem midi ene akosia sparkles ebusia for me da seda kese eko ede ama wona woso masne da ne da ema me de aware mu nsem ede beso mo e wa Attention TV aseda kese enkoma University Foundation seda ne da woso masne ene na Tees Boutique and Cosmetics ebusia for ende ye topic no ene se asade ben anewo awofo enchen anase awofo afase omoba ebewawe a esese woye ansa na omoba no akọ awawie mu ebusia medi ene akosia sparkles ebiemo subscribe ya no subscribe mi twa me ho me basisia Abusiafo me da se pass wonya bread tray me mama twa me ho ade eba ye mesa aka Lady Reverend Ernestina Akosia adobia adodo na enim no asmama akos wo True Light Baptist Church wo Achimota abusiafo ende ye topic no ene se awofo awawo omba ebekọ awawemu a omasede ene sing Mr. Akamama wa hasi ene de no hwan fe papa pa yi a e ze ewi a eni ko kimpiski wi no ko pa bibi no ma ba che ma kwa ba nje so Yesu dima ma ne o hwan fe pa me dase nyame enso enhira wo so ma bro nya ye ko sen bro nya ye de se ye ti ase nyame de ye nkwa chen ne de ko yi papa na ma why Lady Reverend ya enka se ubehu future ene ebesi this year Ghana we hu hwiana ana se this year de me hu ni se yen gidifo do se obia se oman mu ayedin bet no correct bet se oben Yesu Kristo ya wo twa family ye ya wo de enkam. Okay man pacho ye be hye yen komo no ase a ye se awofo awawo mba wo ya awofo yi na osanso ye osofo ye pese bisa ase de benpa na wo awofo na fa wo se so mba ebe ka cho mo se ma me kwa awawem ana ase me hu be ma wo se opeson ne metena o ma se de pa anything se ye awofo na yemba be kwa aware no de edi kan no mama fam me yosofo de mama fam ma Bible mu kakra wo kan Genesis 24 na tama Abraham na o hwehwe oba ma eye ne ba Isaac no osomai na ko apani na nyame ahyira Isaac papa Abraham papa ahunyade de bebre nti osomai se onko na onko penyere emre ne ba Isaac no na Abraham de kan ka kire ne se monko Kena for asase so enkopo oba emre ne ba Isaac no na onko ono ankasa ne manmo ne manmu no nonko na busua nonko po ba family no na ye agidifo ye kasa busua se ye Kristofo no ye busua Christopher na yebusa ye busua nti sana na Abraham epetsa o kire enye se bia eye busua ye ka ya okwas no for sa da bi enye no sana na oka Kristo abusua no nti onkom na onkope oba family no nti oma ni servant no ka kantam se so ni hokra mompe sa kene natni oba mfama eye ne ba Isaac no nti oma okantam ode ne nsa hye ne srase kantam no ka so onko na nyame bedi ne nim kan se na nyame nyankopon ka kire ono Abraham se ode oman no aman no ahye ono ne nsa no ode amano no nti onko
enti nakoa no e ka kyerɛ sɛ ɔkɔ na so ba ne sɛ ɔma ene on fa Isaac no nkɔ baabi a ɔkɔ no okay no Abraham sɛ mo mo hu musuo emfa ne ba Isaac nye dɛ enkɔ na sɛ ɔkɔ na sɛ ɔba no kora ma ntam na waka no enkyekere no na Abraham ja nakoa no kwan ɔde sika gold ni ade na di ja ne kwan sɛ ɔmfa nkɔ nti ɔde ma no na ɔde kɔ no na ɔfa efunum edu ni na ɔne ɔmokɔye nti ɔmokɔye no na aka akra ɔmadu baabi a ɔkɔpa ɔba no aba no ohu sɛ subura bi wɔ hɔ ɛna nakoa no ebura rider ɛwɔ hɔ nti ɔkɔye no ɔkɔka kyerɛ ogina hɔ na ɔde ne funuma no egina hɔ ɛna ɔno ankasa ebu nkotodwe na ɔbɔ mpae ka kyerɛ sɛ Abraham nyame di manim kan na aka kakra na emma no ebetu nsuo wa abura ne mo ma oba a mebisa no nsuo a ɔde bɛma me na ɔbɛma me funuma no nsuo ni bi no ma ɔnya Isaac eyere ɔyɛ ɔba wapa na ma Isaac nto ɔbɔ mpae ne wie ya no ne ohu ya ne sɛ ɔba bi eba a we si saatam no mu nsuo ma pampam ɔde esi na beti na ɔba no nti ɔhɔ apɛ na obisa no obisa no sɛ o ma me nsuo yi bi nnum nti o ma ne nsuo ni bi nnum ye no ɛna ɔyɛ we ɔka kyerɛ ne sɛ ne muwa no so ɔkɔ akɔsɛ bi abrɛ ne muwa no na ɔma nom ɔkɔsa de brɛ no nti ɔhɔ na kɔ ne ka sɛ Abraham Nyankopɔn me da wase sɛ wotie me mpaebɔ na ɛba asa no na koa no ene Rebecca no ya Rebecca no na ofi Abraham abusua mo Abraham nunua ebaba ene Rebecca no okay entimba say Abraham enua nana ene Rebecca no Rebecca so no yoba no ho fe pa na Rebecca so no ye obabu no a bema bia ehun no ho eda enti oni Abraham na koa no ko oka chense menya baabi na mada na de chia matoa makonto no so na oka che ne se obenya baabi ada omwa ni nyina so benya baabi ada nto okoye no na obo na mane to obo na mane no na omoka che ne se obenya baabi ada ne namoa no so aduane ne ade nyina wo ho obde bama namoa no to obo na amane no wie obo amane no wie ye no na omoka kire ne se oba ni nie Rebecca ono nkasa no wahu no na okasa oba ni nie omode ne bama no na ono mpo moka kire ne se anka omontwen na oni na du wo ho ansana omone nakọ but eba asa no oba ne yesa one ne bekọ enti omo yesa omo de kọ no na nakoa no niema ne papa de man no Abraham ne masa ne de man no gold ni ade ode kawa ni ade hyehye Rebecca ni ade na omo de kọye enti ene me pese me nyina ne kyese me pese me kyese se wo kọ ware a enware amamamu ni ye kasa amamamu a we are the ye na ye light no Christopher ni light no nti amamamu for dia na omo nka agidefo ho enti senia ye David senia Abraham bompa ye na okache na koa na nyame di nanim kan na okonya de na koma so de de bre Isaac no saa na ne so ye be kwa aware a ye janom no ye mompa ye okay na nyame be yi obema oba ese oba no ware no ana obema ese oba no ware no me ye nko ne trasa keke ne trasa de wokwa enko yi okay yenwura hunhumu na ye bompa ye hunhuma nyame obema yansa se na ye de bekọ a enije baba because aware a Kristo nim de wokwa e de how bebre ba
na me bisa awofo ni bi empipia womba enti ekoye se na wo ye di 30 onye na nware wo 45 onye na nware oba bia empewa na wo relationship no wagya no so awofo ni bi epipia womba ni ti omo kota ware boni mu ana ende bebre kwa nembe se mekan se wo ya wofo a mempre wo ho mama empiepia wo ba enkoto awade mu na ware ne kwa ware nti momo mpaye nyame beyi oba ana bema ese oba no ware no nti man rahye no obu ho a ebi etelebi kura na nyame kura na ema ache na eche so saa no a na ade pa na yede eba nti se oba anyi na onware ya nyo twen honhom otwen honhom Bible say ni obetumi atwen kodo awie no yebobo nkunim de abotre boye nkunim de fo nti awofo no mo piapia mo man so mo nko ne we aware we ayese no ehun hia nyame na edikan God first na ma awofo bi so ho a wode me de me ba ne de me pese obe ko wawe abusu a woni din anase obi a woni sika eho so ani momo de bebre ka de na wo ye gidini a mama wo bare nkoware obi akeke so wo ba no ye gidini a ma wo ba nware gidini de metumi akane ma wo ba nware gidini menka se obi o wosika wo bia oyese ene de sa ne ma ne de menka se afefe de keke huhu de fantima ka se fantima ka se janjanzi okay Entaya ema awofo se awofo bitimi pio mutina mo betia bo gwafe ba me ba na be ma na se oni sika kakaf no sasa o start abrabo a bona se ma meni bu afu bisa no pipia ne ba ntina nje ohun se asimesi e ba wo sika no pipia ne ba no e de ma asimesi ne ba ene zo hoso e pe futuo a de ma awofo no ene mo de ene de ehun hia se oba kasa me ba me pesika ye kasa ware a obu ho a se ne Ghana akwa unya 18 years a na waso aware anampa chaw me boa na eso obu ho a wonya 30 years na eso onso aware yanti ambesa me kan onso aware ne se onya adwuma mpo obu 30 years no onya adwuma oni bibia o de kwa aware de se wo hai wo dan wo dan mu niema wo adwuma wo ye eno de obetumi aware but se wo nya adwuma okofo ba be ware na obeye den na wahwe no enti no mi empia ye ma no se we wo sika we ni sika na ware se aware de enti ase se mo ye gidifo na mo tem ho ase a odofo mo ware a ebekoyi amamo na ma awofo no masede pa anything yeyi empire obebo se nyame enyi ne papa ma womba na ebiemu so eni dem nyame de me di kan ne chese wo ba kwa ware a hwe so oye gidini ansa eno de e number 1 oba ho ase ofi abusua unse first kwaye ne nanom mo kwawa ye omomane ade kwaware a omko soma kohwe abusua no se yare bi wo mu a anasa yare bi nim a but we de make agidifo asab na make enti meyen ye sore se ye kwaware saa keke ye mfampai bo na oba so wo ye be ma na oba no kwaware a so obi o so ni bi o ese wo gya kwan ujano kwan oba no so se ujano kwan maame so bua kwakra obebua wo hu de bebua obaba na wo de bekwa ware no eno so ehu ye pa ehu hia pa enye se wa ya na wa pianeti ko keke so nko enti maame bi sa eyese se oba e ware a utuko tena so dabi kwan be dabi se pacho hwan ne se me ba ware na makoto atema me ba de se me ba no ne kun obi onu so obi ntifie ye okay enti o se mi tukotena me ba no so se me na me wo ni nti afu na me se mi twa so aba dabi se we ye mami na wo ba kwa ware a wo be kwa kosra wo ma na kora wacha be 3 days na ko be papa so atams man na ye ho ahomete pa ye obu a obekọ no kora na okoje onu kora na ekwa ekire ne omunye wo fie ho ne ade e basa no enye wanhwe yi a
na ekowie bone nti maame wokɔ a kodi nansa bi na srawo na bra wokɔ no watu ba no fo na waba men kɔkye bebre wokɔkye bebre a yesi ensuo ekyɛ wotu ma eyihwa